ya ne na ekoba wo sha atare a yehye aduane a edi na edi ene na to nsa didie bibia wo ne na adwene enti baye ye so fast na enipa ntiase se baye ho lady so obi ye bema ye friend bayi bonsam okay ene so yo ba ye friend bayifo okay na baye bia beneche bosom I'm telling you baye bia ben eche bosom wow obi onimfom bia wo tie me bia onim se asem American no kre mani pamfa ade na friend baye mani pamfa ni agro obi timi tena se baye ni ade keto a honhom nyina baye ni ade wonim de woka baye wonim de woka baye betimi a disguise ne ho and what to more than 10 years no they study no anya wo hwe ada obeso mu no wo say yes ewia se eyemienu wo de ba ko to chacha sa na baye di agro baye mfiti prako pa nkyere nipa na kwa baye fa so eye adwumanie okay nipa ntiase se enipa ne na mwiase nyina na obia na ye nipa papa nye obia na ye nipa papa okay ya wa huhum bebre na nam body way enye nipa nkwa na ekura body way okay huhum bi pese oba asase we so a ohia body way okay enti otimi wura nipam no onam what ya say say ankore esi wo ankore sensu ogum esi wo sensu obi anim a edede ba so di nsu ogum na abom kura anya dan enye dede sa na wi asenete enti ye onipa bi wo na da sore nanso de woni mu no si ye yeto abonte a uhu ayem behye wo wow sa na baye tie wow na akwa baye fa so ye nipa ne lady obi timi kasati obi abra nipa ne nya obone no akasati ya no otimi hwe onim din oseme nka ahwe ko onka bibia onka hwe ntiawo oseme nka ahwe ko wo kwa no wasi wachi anaso wadi wanim otimi study atenale no baabi a wani ekire no otimi study no wadi wanim no akwa koso mfidie wo kwa no so ni ye ni enti nipa hwe ya no yie ya no kasa ena top pressure edema ano kasa na wano kasa kwa na ubi onyankopɔ sese enhyira no no me eda katama so katama ya de ketwa e woni padua kwam nanso ono timi create problem wow wo benya asamu a efuru katama enipa hwe yie katama ketwa ya ka no kora kyerɛ wo wontimi ekohu obi nipa no oyare wa na wo yarefo wona nim de enti oye yarefo wokɔ ka ne ho asɛm sɛ kim wonim de enti oyare ye wan ka ne kwampa so obeyew wow mekano kura kira wo wow many pan fa de na efra ne beye many pan fa ne agro fi se beye de na na ekobo papa mo tete efie me be se me busa se me wo nyame a me sum yesu nyame na mu de hen me sum yesu yesu na me som no na de na me wo yesu na nso bayifo betimi aye me lady me pa cho me da se obi esa ki we eni panti ase se yesu kro hwe eboafo ya je nkwa no ohwe eboafo wi ase nyina aje nkwa no ebra ye eba se ye ba bekunu ohunu se obewu no okonsultoi okofrens amanfo mienu ofre Moses no ofre Elijah omunyina nso no monti ase se yesu ye nyame a ada no okofrens amanfo okofrens amanfo agede yen yesu kro hwe spiritual assistant what make a choice say enti mo obi ntena se nkasa mi wo yesu no ankasa wo no hwe moa edu ba bi o se asenuan so nipa ntie me o se asenuan so o ka de ai o se eli la sama batani mawurade adenti no wapa me me pa cho awurade be no ofre no se no ya awurade a adenti no no ankasa wo anyene ho wo ofre obi enti nipa ntie ase da bia me ka cho se broni religion no de bre ho no enye no kure kwai wadada wadwene watemu wadwene se de be ya wo be jimi for forever no asom no da bia odi for line ne ye 0553 011926 odi for sikadwane line ne ye 0553 011926 kai mu say 24th November up to 30th November jumedie kase e wo ho enu ti onipa bi opese wo ba bibia no wo frɛ odi for sikadwa line na ye de directions ni nyina e de be ma eja nhyira papa ye nto aso enu ti se wo ye kristoni a enya wo se minim efise bayifo nya wa onfa nche lady mama misa asembi obi ye kristo ni nso ye boni dua enya no se nyame amakwan ya dua boni ma enya na wiase we de ba de na ye bonsam de na wiase we positive and negative ni nyina nyame enti bonsam ne hwan
bonsam ni kuro bia so bonsam ono ane me ene ye ni pa ya ne ye bonsam o se da bia me betra me ka kire mo se hohom nya bone o hohom so ye bone a wo ye bone woni kuro mu enipa na ma hohom ye bone onipa da sani na ma onipa da sani okay se o tie ni bia wo tie me se me hohom betimi atake wa eye me ena me ko bo me hohom ama ne se asomase ye tie me na so enti hohom asomase ye ni se ma me me pacho police fo wo yi police ni bia no osore a okowurawura fie se wo hu so obi ye se nto o che no this one nipa ko report we fo ogu ghetto yi se obi ankwa ko report ghetto fo a me pacho police fo be ko dabi nipa enti sa na wo ye nso nipa ye nso ye mo se de wo sunsum no na wo honam fam enti bayifo wo emfa wo ne se wote bishop atade baye woni ma sofo abaye ye wo hey woni ma sofo a o mo ya bayifo hey ya de baye di sofo asofo aka no kura kira wo nyame dem baye ye spirit bia wo wo mu ade onfere ade onsuro bia baye waye te say odwan no watwetwa banche wura na ade nkyere gu ho no odwan hunu say ade na ade yeso obone tu umoni nku no a oboa wow obono wade me no akwa gira bi no wo cheke wow wo hwese ho ba na na za wo kwa wotwe ho anu asa be gira ho enti baye onsuro bia enti se wo bi ye bayifo a papa ekwan be so ena ye ne agidifo ana nyame somfo ye be hu se nipa asomasi we de wo ye bayifo me pacho baye ya de ayemfe ne hu okay nanso onipa ne ye eme hu se wei biribi wona ni ase okay enti ekwa be fo so be prevent ne se hwa no ye wano kasa ye won krofo pio ho a wotimi gira bi me de ma no ye wo wo kamia me ye wo hwi ni ho hwa kam obi kwa akofroka wonim nipa kro no mate ni timi didi atam anyhow driver ni timi kasatia passengers no anyhow so ma me froka no a wo ka no wo de kombe kofi enti yan hunu kwa be fa so be nipa yi yan kasa anyhow nya asem bia be pie firi wonu bia firi oyam a na pie firi wa no da bi ya nya ne sa obi ati ana so kra ka chense menu ya mesrawo tie ne ye wo pe otiri nkwa ma chopa ena ka chema na se bronya ya eda ya nim a ye bedie se onipa da sane bi a waje bre bia se wo so ye lady me ka no kra che say afi bia ye si February mu pe ye si the next year February pepepe na abusua bia prepare nipa ibeku no abusua bia bayiye efie bia bayiye bia wo fie bia no mo prepare nipa ya de be scapegoat wow se dru bronya obi akuma akoko no kwasem enti nipa ya sport no na ono nso ye siesie no ye timi ma ne ho ye fefefe enu nti na obi wo a edru ba bia wutimi so da ye no ahunu obi na ne ho ye fefefe wo sori ase me hu asomasi odayem na ne ho fe no aye say nipa ne ka hu se wo kwara no ne bra ya so enti from February pepepe ni ahya asiesie wo mu edu on be ko frakadam enti e be yen wo saa yen wa yen enti June the 6th month no na fa ya san asese say nipa we okoso ba for obeko obewu so an hia ogefo bi entempa do obeko enti from October to November to December that's happening the deadline. Your phone line in the 0553 mabiatum 0553011926 ubetimi afre abadwumadie ni so sa wa adwenkyere bi ananka so bi ana bibia upesa won so wode bana nyamedifo eboa wa ubetimi afre 0553011926 enti papa ye wo enkofo bi wo wa abusuam ya hye da siesie mu se abayifo ebefa won di won bedi wo mudwum hankasa enyo obi na asiesie abayifo na asiesie look any panti asie lady etese wonu obi anya asem na mo ko ntokwa na nipa ne de yaw adome wo ebi anu amfredua wa amfrensuo wose asomasi wo bebre pa sa nipa ne fie sa abayifo ho ne se bi a omo guide sa nipa no a on betake nipa no a ya dome no no what you dey meto yase ai sa menka ne se wonu obi ko na wabi wa no adome nipa nse wo ade oye mi se na ebesie wa amfrensuo bi a bayi atwamu a odna so te a otimi so asem no wow enti sa wo fie abayifo ho ne so mo back wa o mo timi kota ke nipa no hello first caller good evening Good evening, Mama.
Me do for na what say udi ni ba bia ka se free. That's why family ya krembo make us free the na Ebiasie ya na what say woni nkwala na what say jana da wo ma wo schedule ade na be ye wo mo okay yanko mama yanko boko asumdie kwa so okay we de mani aje pa na mo wa fe e wo schedule dim no be na nyame kasi dim ya da se eje nshira pa ya da se ya be kasa ye ani eche hello hello omo TV no so me pa cha menti ohun wo TV ne so why me pa cha papa yanko papa hello good evening papa went me anyina so yo lady na me ka asem bi say onipa bi wo ha ne fi abaifo ope no na so ma yo munya no ho kwan okay yetimi sama hello good evening papa hello good evening papa good evening me do fu din ni ba bia wo ka se free ba yo mi ka se fi Cape Coast okay papa yanko be pacho o so for bi se hwe ni wo me do fu ye tie wo so for bi se hwe ni wo aha na so etimi ware beyi anso ye huda na no so me da se ye beyi wa no me da se papa lady ewiase bibi ni ho anka eda ye ntoprom okay se bibi ni wiase anka ade enche ade ensansa okay so for bi se bibi ni ho a hello good evening papa evening udini baby akasa free Pacho me kasa free ahinkuro me pacho kasa kase kakra mai why Pacho me kasa free ahinkuro okay ahinkuro Pacho edaina na mpese me ka aho asem kakra oson daye me so dae me pacho wunim eye bre na ye didi djuma entifa odi for line no 0553 no ye be kasa hello papa hello good evening mama me pacho wutie wo ho a ye be che enti me sra kasa ma ye hello Good afternoon. Good evening. fine papa udini baby a wo kasa free Me kasa free ko dia. okay Me kasa free ko dia. me do for yan kasa Me kasa free ko dia. me do for yan kasa yete won kasa hello Me kasa no okay. Asemi se Yesu Kristo sama kwa ko wu no. Wona me no kasa me se TV no so. Aha, now say Yesu Kristo kwa ko wu. Ana adifo yenu eba na nchen. But adifo na eba na nchen me me de minim so omo no mba beboa no. Ebe share ne den. me da se wo wadwen kire no papa ebe kasa mpacho papa wote wo se adifo na Yesu ko wo mo nchen no omo be share ne den na on be share ne den kwan be so se wanti sabra no na ede na ato no nti on be share ne den aha 0 ono ne de hello good evening hello papa mame me do ma na de ya hene wo awo na wote se na what is it oduma na me adom me pa cho we na ma me che won ne me no na na che ja Peter William okay anti-argument okay acho ho ye me ba cho am me sa ma fro why me da se mame me da se bebre aja Israel lady papa me pacho me ho kire me okay enti na me hwe boafo ana me boa no kwasem me gira me na so a me hia boafo sei uhia obia say yesu ne ho ankire nko be frɛ difo no da bi ka on frɛ na difo no emisa se no omuti ase ana na omawu no mo awu enti so obi ko frɛ samaya me pacho ye ana se nye hello 0 hello good evening yan kasa
let me be when you ever use it, when you be able to so shut your papa. Yeah, Papa Sanfre, ebiem yente wonka. Me pa cha wonko awoko na ye twen. Sanfre ma ye wate. Wonko awoko me twen ansa na ye de dwumadi akwawie. Me da se papa, na wo ka asem bi wano bibi so awo. Na me ka asem bi se. Okay. Wo ho kire wo a e na ahwe boafo. Okwasem. Na sabio ye wo ate asefo bebre. Yesu no osuafo bebre. No one penifo bebre. Ebra ne ho kire no wa futufo nso bebre. Wa anko mu bia nche. Ade na esi yi a enti okọ pepo so se okọ akọfrence amanfo. When I am da bia meka se obi bom mpa ya St. Peter, St. Paul. Me last caller 0553011926. Wuti ye na utoma ya befa wansa na de dwumadie akwawie ye me da se pa. Papa ye Eni pa me ni na ho. Abi before ye me ni na ho. Last caller ejenshira me ba cha udi ni ba bia akase free. Okay, buama. Mpacho so o aja fati. Jeta. Ko aja fati. Ben voting. Mpacho you say. Me pa cha ma nte wasem ni ye wi a. So wo japade a be ye etime ji o se bia me pa cha. Hello. Me pa cha ye wi a na wa frɛ odifo line why. Hello, last caller. Na me frɛ odifo line wo. Ane. Because the entire na me kan sa no Elia ni Moses. Omo no die na omo bai no. Omo ma mba se bi. Omo mo ba so mo be hye ne den. Because Jesus Christ can say nka be ya nka makruwa we ensene me ho enko. Edi enti na Yesu ba ya. O kan say nka be ya makruwa ye nsan ho because abre no wo wa ho kirem. No wo ya mutimi se wo na ya je nkwa ne be wo no. Na ni mpre so na wiase ado. Na eda ankasa na ni mpre na ni nye ho. Enti papa Yesu ade a moma ye nto ye boase na ye nsu ade no ye. Na mo ye enye akinye nya abufuo so. Na ye biribinti na Yesu ko se enka wo koyi sade so anafri ne so yemfa ko bia biem ye the last call na fia we de mema odifu abembat me pese wote ase se na ye bribi na hia papa no enu nti na nka no ose oma owuo no empa ne so nko no se na bibi hia na se nka wo nkoyewe mami nwura mu akra na mema mema ne nte ne ma bia se bo ama aha aja bo ama me chia me da se pa na wo submission eya adesua ono nso de ono nim e no wo kan okay teacher ni bia oni abotre bia o student be bon no kwase ye omo ne se ma me ahia me ho kire me ana me yare me hia yare safo na obi sa me yare a me pa cho se e den hye no kwase ahia me na obi bua me na me nya sika me pa cho so ahye me den wa hye odin asem to me na me nya kamafo na obe kan asem ne ma me na asem ne free me ti so a me pa cho so ahye me den wa hye odin enti Yesu den hye no so aka so obe hye ne den wo hye ne den wo kwan be so na bibi na hia no ohunu se san krofo na trans ase ne so pen eno adwuma na ono oye no ebia na omo so ye okay enti se ohia asase ne so nkomodie bia omu na eso consult won wow if say Moses enipa tormente no enipa eha na dwene Elijah also the same thing okay eno ono nso Yesu no enipa nso ye dai eha na dwene enti se ekwan be so no obefo obetima yi ne tira fase okay ohia wo mu a omo awu dada what you say no consult won no obisasa to mu no kwan be so na mo fa ya mutimi yi mutiri fa nyansa na akasa se nyansa akasa sa okomu nchen a okomu nchen for a special purpose yeah what you say ananya bibi ntia obi be sori akobosomfie dabi anya bibi ntia obi ko malam nchen dabi anya bibi ntia obi be sori ahomache so okodifo nchen dabi wo kwa bibi ntia dia chi wo so wontimi nyama wo ho na wo kose amoa no kwase enti so akona akonya moa aya den hye wow what you say wow enti ni panti ase ya metra se ya be argument na mo ya kire nsemu ya ka kwa ya be ye fa so operate okay lady eni panti ase ya break phone calls no hwe akwa be ye fa so ya adwuma no ho enipa enim ya nini ye ho so na se nipa nimu a mesra wo obi enduoku be ye because be ye the first entity a wo ana wutu ana ma ubedi ka hia no ubeti ka hia be the kind of kira kira wow papa fa ye ko wo mu ye very antics
Where that for? Omo ya trickish. Why ya trickish? E ko be for so be dada no. Abaye mfa say, wono abetimi aboa wo. Dia wo pe no wono abetimi aboa wo. Na o dey study wo. O pe ho kwan. Wono be di nkomo. Papa obu okra wo kwa akware nipa ne ye bayifo. Enso wo hunu da. Just wa. Hey, obetimi kware ne tamfo. Obi won mo yetimi ton no. Ni fiefo ope ne ba wo munya no. Ya nya no. Ye betimi asom obi amana ba be wow. Wow. From the witches camp. Wow. No ba be wow. Said ye be obenya ho kwan. E de am wo busuafo ne ya onye doa. Hey. So ye be ma so ye oba. Obi sesi ame no kasen. Obi aware be ma. Be ma ne ye be ibonsam. What you say? Enti enipa njoku we be yi. Lady de omo ne say. Nipa ye trap no woni fi a ye nya no. Ye ton no ma abonte sofo. Wow. Yetimi de nipa bebere kodwa so. Ekoton. Obi wa be hia na for sale e bonanim. Ye nipa. E ka no kra chew. Obi wa no ma ne ama ne tag. Na tag ne atwe so for sale. Hey. Wonam nyina bia chain dan kom. Chain na dan kom so de bo life. Hey. Ebi kura okoto sa chain no. Chain na woto ye na eye for sale. Chain. Enti obi o wa ni hia wa, ohun sesa nipa ya ton no. Said you otimi koto odwan na sa ponche, ana na ntwe ana akokọ e wo dwa so. Sa na nso yetimi towo. Wow. Enti na obi timi kompaebo. Na odifo hu a na obodi bi. Ah, ma hunu se edin asomasi. Wo be hwemu a sa di na ni ufie. Wo be ya wo hwe abeka se odifo na hya nkomtro. Enso na nya nkomtro. Ebi anipa na wodi wachi koto ye no. Ni din ya den. Ya bo. Ba ye hwe ofie a obi ene wode sa. Papa wo fana word na fa ma tie for ye bre. Hwe yie. Ni aka ba yie nya de ketwa. Ba yie betimi study more than 10 years. No onya ho kwai. Hey. Wanum kasa. Asam ketwa bi e bepie firi onum no. Etima ba yie nya wo. Enipa hwe yie. Enipa yete wa ye mu ade. Ukoko obi no anka ne kwampa so. Na unsa de oye wa anya ni ya ko achi. Kopacho. Achopa enkum kuro. Achopa enti ahofɛ so. Na mu achopa siesie nipa ne nipa ye dai. Entem. What you dey make to you say? Enhia obi mu nipa na nimtia. Da bia make asem bi se so ukọ baabi. Na akoto so obi ye ade. Na de kro na nipa ne ye wonti ase a. Bomode ko nipa ne nkyɛn. Ko ne nkyɛn asomdwem. Ko bi san asem nua. Na wo so ye ade we na menti ase enkyɛmu ne sɛn. Wo kyerɛ mu obi mpa wo kyerɛ mu yi a. Wo beti ase asense de na nka usi abu ne fo no. Okay. Wacho mu na so wakoma dwoso a wonne nante. So ofi so wakoma dwoso a mepa cho uko bisa for onto kwai. Ko ba bi. Enkoto obi so ye biribi na akasete ya ene wa aboa ena wo ya wo ye. Da bi enye bi da. Okay. Enye bi da. Okay. Na nshira ne katama nshira ne de enome katama so. Okay. So ahwe ye nipa de ne katama ebe yu afiri wi ase. Enti obi ama no ho ban. Hwehwe nyame bi obetimi ata wachi. Enu ntina skadwa nyame kese. Wasoma me se memra. Na mra me yiw emfiri empokira wodam. Enti na no Peter ka asem wo Bible mu. Wasemo ma ho kwai. Ne anyim mfiri enam ma abusua kontonchi ni mu. Enti Peter nim say abusua bia kontonchi dia edai. Abaifo ho. Enti ma ho kwa ne anyim mfiri abaifo nsem. Enti program ya ba abaye eye November 24th. Bra na jamfa me so mu wa. Ebi ana baye bi ense wo ne ma. What you say? Wo ajapade baye betimi asɛ ne nyina. Baye betimi aton amaka abɔ. Baye betimi adano waboa. Unsa driver bi wo timi de ka abo obi. Wo bisa no se me hu se ya aboa. Ebi anu adano wura mu boa. Wo betimi adano se wura. Wo betimi adano ka. What you say? Ye bayi ka abo obi. Ka abo obi o. Na nipa ka abo no. Ka na se te se ka ene ka bi ahia. Ka na nimu nyina asai. Wa wai nefa. Enipa ba ko. Wa bone ko no. Nipa nim se nipa no obo no. Make us sa ma mere aton na dada. Enti o hia ka no bi a driver no ohun ne se ka bi won na dwen ne se bi on ka na ebo nsa ho na ni ba no so na akrahye enti abusia media no odi for skadwa me wa say agya mfa me so emoa ne anye o ne enkyere okwan a o so befa so obetimi abobra aduane ade enti ntrance mo obi nye o title free nsem bra ba hwe me ebra bia me adwuma from Monday to Saturday me wo ho na Sunday aya sorry kwasi ado ba ko pe na me dey sorry ebra bia pese oba me nche bia frɛ me na woni me muku appointment woni me buku appointment na se kwa ho a ekwa memo akwa no aba me number ni 0553 011926 me pa cho person follow me so a bomade akọ skadwa nya me kase TV awo YouTube so okọ ya subscribe na share na like page ni maye bomade na subscribe maye na me notification bell no so ya de bi tu mu announce aka na so atimi abomade ahwe bi
me pa cho so ba me ho a me nton bibia na mo ye ba afode for 3 bra be hye sunsum kase na se na se baye bi ba hawa ya bona ahwefom amwo nsa ampa bibi wo baabi me de ya metumi wo se me yesunsum dwuma entutumrika na bra wo ba enka ne sika eye 5 million enka ne sika 5 million and ne sika kind of 500 cedis the value is the same enti bomade wo se sika ne bi abra woni bi ya me pa cho me ha madwene afare ya ne eboma sunsum no oboma sika dwanya kase ne be na nya kase a ade bi ade ba e bi e be ya mawo na asumdua ba said ye bo adanse wo ha dua nyina ya dane dua problem bi a wo bi afabra na eja be fam so aboa media no odi fos kadua mechia otumfo so man kwa hene ba akopɛ ba for wo ba mechia wo na machia ba for mara hene e wo kumase asafo ayemfie machia chia me ayere bi e wo kumase asafo ayemfie na ma bo hwi akɔ kumase sepase achia nana ya akuoko se otumfo asen hene mechia wo afra mechia me ankasa mba pani me ba na akwasi mechia wo na machia me nyina me ba nana kweska ena na wudi birthday ena no anya 7 days me last born ena no anya 7 days nana kwe eja wanya 7 years sorry nana kwe eja nshira eja nya okese eja mpajaw no ma ahonya fe enche se de waye eja nya okese famous nso me chia wo abotre nkwa ne here beda ase ya da otumfo sikadwa nya me kase ase ekwan abayifo efa so ye adwuma odifo sikadwa ne number ne ye 0553011926 fra odifo sikadwa na ohaw bi ada wusu bia ejamfa odifo so na onyi efa free wo November 24th up to 30th enyi hu free dwumadie mu na eja be ya okese me amedi dwumadie chia me di Lady Bex eja onhira onipa bi a oje bre na wo hye me ba na akua sika agudie ene na wanya mfie nso eja wanya okese wonhira Oma adom enye kase no adom no mro adom so metia me ba kwaku afriye amasika eja wonhira odifo ba eja nhira opa famous eja nya okase na wonhira meda obi ase ya be se hia ochina shalom peace bye bye Abusua waje bre na wo hweme media ne sikadwa nya me kase odomankoma boss ne asase a ya friend oba ade no ne de hye konkron eneme ana odomankoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwensɛm emraw asomdwensɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka me wo nkyɛn same mfa asomdwensɛm emraw asomdwensɛm a me de nam ene sɛn